Hey. Nura. Na. Adai. Wani munya mefe. Mokoye. Yakoye jakwa pase de waka na waka. Omiensi asase no so biem. Hwefu a yato eno bai ya ye february. Misi ho a na mani ache. Ye papa itri modern. Ma abono do ose ya na ose. Ya bona na de twa ma wo kura ne se. Siesi afom ho a. Ya tukrom han. Sa na woka. Nka o ma ye ni de wo so no kura anwie. Na papa ye mum yo sam sei. Hey. Ajay. Wow. Aso mo ye de. Na me ato. Wadum ajay. Na nso e. Me ba cho frima o. Wo pie wo kwa di wo kakra. Oh, okay. On kwa chiri bi ade. Aso wani mi nya me fe. Kraw. Aso bibiasi. Eja kwa pa. Fu ayato. Osi omayensi su biem. Eja kwa pa. Eja kwa pa. Oje asase. So me ni di asase ni su biem agyi. De o ka twa to kura na se. Siesi asase no su biem a. Ya tukrom hantam. Hey. Naso efu ya na so no ba ye aso a Eje se me bu nkompo na me hwe bra wa bre na se mu asia. Me sunu so be ne den. Benfo si de odinade de bu na ji be ni. aso ha adwen nanso de besi anya si awi efu no mi amaye bi me de ne da ho kakrakai nti se be ya monsa be koma no de efi na ekono mu de mu hia bia no ba bia mu hia bia no mu ka kire frima no be ka kire me a me ko afu mu akofa bia brɛ mu se de be ya monsa be koma no Na me nshira papa. Ya se mu. Ye papa Yesu yare ayo ne kom nso aya. Eje fere am yakoma atom yem kakana de adu nanka metete. we na ye bema. Oh. Bema we ene ye de ba ma no. Enu anu. Ware na eh. Enu anu no obi ampre no. Nko a. Me ba no. Me de na hye wonsa kose. aso me das Efiri makumem. Nko a. sura aso frima ba de mu hia bia mu ka kire na me de be ma na brɛ mu kopim se mbenya asase foforo na mia masa ba ya amamu na ja ti mesre kwan frima so ba so am kan je nsem be hwɛ why Odoe midi makumani na bema wo midwe wunkuto na meni dausu Frima. Aden. Ah? Ade apa ne haw. Ah ya no e busa se. Ah? Frima. Frime. Aden. Ah, na kura usore na waye munsu, waye kusu tifie. Unsere wonkasa wonkafe. No waye kusu. Ade apa ne haw. Man sembebre hamio. Ade ane den. If say me we school. And jump papa catch him so when you scan fan to am so university. And I'm casting as I net said there say me fashion. Me case me fashion as some bu mani aguso. Esa me dream me da chi ho me nim baby am me. Fashion design ya na waye munsun wo ho yi. Maka to say fashion design no obaye. Fashion design obaye kura wana broso. Ah? Bisu de dinyame de ye bom paye. Ekwan bia so de ma papa mra. Ye kaye tia pam ho ye
kopa wo besia se be ko ba wo besia kwa ma na be wie kora ye be kwa akoba ma na be wie wo ha one dey so what ah na ye wani mu ye kakra ma me msho se kakra ye oh mami ba mami sha kwa Kumawood ati so what be fashion design kura o kan wo mo fashion design kura won dada so what ko ko be business we na why e ko Kumawood ye me sika o blog kura ye be ko e dey na ko ma ko no bi ma ko no e ma dey ba ko sorry ko be business we ati abaye fashion design fata okra wa hwe why your fashion design kra na Aso hey AJ my bro another one no aso Mary wakodo aso ahomachi pa na me sorry anya wana na me ko do ho nyina me do kra dru onyina kese na se o se na ne men no ko aba ayi ko abisi body enso matwitwa ni nyina watwitwa na waba ntam dodo aso many be ya je sika nya wana waya adio what na uhu mi ne aja pokuhia no so aso mado ho nyina uhu hia na nkasa oh so mo dia abe no na ai mado ho nyina the mestre ne se hu se afu ne afufufro nti ya na mama yensa akwase no se de be nubaye ne betimi aye kama mo waya adie ye be nko no fo eje ti se hwe me na me wo wa ho kamitudi bempa be ma fafa bi ni de jame de padi enti na se ya me ko na me adwuma de me de be ma ododo na me sa ho de sa na me ko wu ma na me de ma no aso me ba mani ntwa frima so wo ma yo frima mai o mai na de cha wa chere kura de me kura me ntia wa ta dodo ono kwa na me twentwa ma na be yi mama me afie wo ma me se ne me pusapuse ma de abetu me yo me ntia se kwa me wonche se bi da dodo ene obetwa ne kakra minya metwa ne kakra oye me ko pe bibi kakra mre woni aso me das JC kanano mpeni se wo ba ma obibi aso kra wonni aso na aso yeni mo afere nti ko be bia me ma twa wa wo ma se me hoho ne ma mu na bra ma bread yesenda ma onso ba ya chinti no enema bebue mi sinema me pepa fie honom na me nu aduan me wi o se me san kwoto mpa no nso se so me to ana ha na sa atwe na masa ba ma bre wache eje ya betena ha saa nto we wokọ oma na makomu di na oji eje na me basisi wokọ kwa na ani mu nya me hwe kra ni masisi mana moto na ka hokọ okọ nso a wutwa so ba why Frima etiafu na obefia na me ye adwuma mema ko ma memu fia ko ye adwuma ano papa aba ma betra anum sa wo ma wako sha ko we wafi na wo ba man kan jo se me ko ye adwuma ne doso me pepa ho me sinie ma me san atompa ze de na wetimi ako sha ko we ho no ma up to now wafi na wo ba ka jem se wo sinie ma wo ye se o de me ye so na wo ko man kan jo se adwuma ne doso so wo tu kan wo ba ye ne Jamia me ma de me mpe ibia kono za ko twaso me ko twa den so o to na utimi ye ni me bi wo na sa ni no enso kra ni ne se bi na wa confuse o chiro ho dodo
Ade ade sizunzun. Me da so ya me papa nyina me meye gane. Kasa wa feme. Ede. Kasa wa feme. Ma feel into the. No feme so okay. No chon hododo. Ko show bi onum sa, obi onum si bi bi. Wa chame hoko. Me ana me bi ya. Wajua. Na kwen. Nikodiago. Me pa choji wo ho. To emu cup baako. Na wato anwa, na wato kushia. Why? Kosian mentase. To mienu. Wajua. Ahe na woko. Ka kwambra, ahe na woko. Why? If you are my banner, my banner has tomorrow. Oh, papa, you know. What's it what I did? Hey, me kwa ke see we no so koto money and what? Hey, one more bad than intra. Nanka kula wo be suma no kwa ke see we. Me kwa koto ba se le ka ho. Me kwa koto no ho. Ele. Me kwa koto no ho. To be ho. Adubi. Piebra. Na sa wa den. Som di osika. Adubi, me catch na wonne. E ma me hu sa wasoma akora we say da. Enanye de twato. Wo de wonte won ne waso odene. Akora keto we no osoma no kwan kasiem. Nyame nko amete sa ben. Pi jujuru chim. Break kasi akora ya nim nie. Kai nie. Senya aposo nyame siesi nyame a kaka abo me ba dan. Eya o ya sa me woba. E na apeso we kuma akora no. Akora we wo ya o size ya yesoma no. Enka je so nkoto bibia amra obi o. Adan. Wuni dia ya fast lane na wi ase. Enso ma me ba no. Wo de boss wa na ko. Adi asem. Adi asem be. Sewa, adi asem na ko so. Obu sam se adi asem. Hwese kwa kese ya na sen ka bon ko le wo so sa. Me na mo kwan ni mo sa na me te sa ba kese. Pi chum. Break kese. Enye siesi nyame aposo nyame a ka me ben ka ayam no. Na se sabonsam eno asoma akolai na se sabonsam mo hono mo no ya na se sabonsam mani o ena mo nsoma bi ena abefa me ba asoma na obekuma akolai we adan mo nsoma me ba ne bio wudua ho bo mo ye tese am o mana dosom adan edenku akwenye ni ba enye ni ba no ne ba yini film onka ho me nko na menyinsa ya wonye me ne ka ho otime wo ontime produce otime wo me nko na anyem me na me nko amawo wo be kasa ne ba no enye ne ba no ne da kokora wo pa mo de sewa hwe mpanisi e bodi tu mrangu anye ne e bodi hye mra so e musuo hwe bibiye na de wo ye wan hwe ni a wo hu ni ye wo ti ye me ka kiro no hwe bibiye isa na ye bodi so soma obi na ka abo no so enye ni wo ti mu wa ti wo sewa e de na pempem ma yetija enye hwe wate odi je Enkrokro ni bia ja na krokro wudi ye sa fa sanante ne bebu onsoso wudi ese minu mienu hia wudi obi hu de kwan a wode akora we mi akora we wo soma no enya me da me kan wo didi matam wona ni ade wo ye no nye ade wo ye no eye musuo kura me wura be careful Odwe midi makumani na bema wo midwe unkuto na meni dawusu Na wada be. Benu anyumre. Kumasi ajiwo. Kumasi kwa sa wampa sister wo mpo biem. Afenfa mfo. Manya mo ayiye. Odo asem na we kan. Mo yedi pa mienu na sa motim ho ase a. De bia na asumdue o montem. Ampa, motim ho ase ampa. Obo. Na wo boy no onye o kama o ye oyi. Sister. Ento mo de yo. Sa mo de na ye natural bi se wa hu. Me say, na ize wo koyin. Ja, me kwa akosua wa ba. Sa, wo kwa akosua me de ka ama me ho. Onka me ba de. Onko no me nko ana ka me ba ho.
Yeah, bro. What's it? Hey, my fool. What you saying? Certain things are not. Let me be a senior man. Ricardo, what you saying? Oh, okay. My test is about to do me frail. Oh, okay. Now what you making? Can I see why you go so? Oh, okay. They say how way. Oh, can you be him? Oh, okay, chair with you. Martin, your car, catch the anti-Semitic and why, you know. Remember my barber strand, why? Oh, Cardo, my minute messing for a while. Oh, okay. Hey, mommy. Yes. Pacha, Diana, you ready? Oh, okay, Matty. Pacha, me fan bro, ha. Pacha, David, me about Hawaii. Okay. Oh, mommy, Pacha, bra. Na me de mani ato for mo besim buso wasembi e dey pa na opese yo life Pacha, me son nyana me pese me ye fashion. Maade na woni aje. Ade na me ni aje. Sa wo sere. Ana obi sere na wo sere me ma me pese. Obi we. Me Bernice na me so me sere. Musa ade na kuta me na yeden. Ade na kita. Hey. Ade na mani agise. Bro di na abesi wo de sedi abesi wo. On gansa bro. Eno wo sere na me so me bo na me ya sere. Da she. Enem ko Mr. Boateng wa me kwa akoye adwuma no. Me ye no so no me we encommont member. Me ko ye na wo se ha me ngi ska we. E 10 million me fa nko sun adwuma. 10 million. 10 million. Oh, wow, di onyame aye. Ene tu abetena ha o mo mane a wo sere. Se wo musam. Papa be gina wo de abona mane. Musam anka me kachiru. Ade a tiene se me committee aba. Wiase nipa ya ade a osayiye. Na yakoda na ase. Fesika na mama me nto na me committee aba. Mama no to na me committee aba die no. Ma nya me ana me de bai. Ore me committee aba. Why? Jeje woni e kakra mechi. Ba na yakoda na ase. Why? Matiaja. Timiri koyai fashion design. Me catch so be fashion design me wa. Se na me som me akra pant me nje. Na aden. Asambeng. Na mira, e dia pa ne hawo. Anti wuti asum wano sa de na wodwen. Adwin na abesimiti na mdwindwina so mdwina ensiso. E dia adwendwen. E dia adwendwen asamre hwe ne ade asaduru. Ah wote asamre. Sorry me enkwada. Ana me ni kai. Ah, okay. Wo de di kan na leba. Me di kan so sorry bra. Na so di eni. Ah. Mi wura. Sorry me enkwada. Unim say week we mu ye me soft week. Say me nya me period sa. Ne tru sa me ya ne ba bia ye soft. Aya ya na nkwala na ba se boko. Wura me enkwada. Mi wura. Hey! Ede na eba otrimu. Mi wura. Bibia ni wa ba metirim. Onso no ntimi produce. Me na metimi produce. Na week we mu so me yakwa. Ko na ka chem so penta no twins. Mama mi no. Na ni tiri ni pampa so nyina ate se wa. Oh, Jaisa. Ade ana no. Wa hwe ye wa hu. Me twa ba show. Se na me show ba no. Wati? Wa hwe ye me twa ba show. Wo. Jubi. Semra simple. Hwe ni padije fo wo sene bonsam. Se won hwe ni ya, se wa dako.
bema won sapa no nyamane mesrew wo de jabi bia fashion na fama urade ni ehu kwan de mefa so na wo de metwap mama na semitentini Mira Mema mienu mema ba ko me wontafo no be dai wo si edi ochi a ye beye de enye ade wo yi ase ne sei jaisa eja usu ba nyumre di anya boni penfo se boni kura yikurem we die eye asembi na aba na nya asase bi ame pese me doso didi so ani panese obejime 3000 na me se me ba be 3000 pe asebi o me dia kotua na mado didi so na nyankopon ya adom na se efudon du so a me twitwa ba bi kakra na mape dia beto ba bi eda ba ya boni bi enu aya ya se die ben na etwi na de onipa nim so no nipa ko wo de mame brebe nansa mi na mfa nhwe nyentotoe bi yentotoe mpesem yentotoe kakra bi na se de ti bia me ba ho fie na ya bewie nkomo no wo de kuma to ye na se de ti bia no me ba fie Good afternoon. Good afternoon. What did you say? Let me add a boko. I've been out by. Yeah, Ben, you knew if you cry. Yes, if I have a now, was it? I know Uncle money. Say a mamma and papa when you'll be out here. Sir, and I will feel a one page. Oh, I didn't have what I can't say I don't know what this kind of man no na mama must say fairness I say oh feel free are they ba na I won't check a crabby buyer so na o ka san ka me first kind of man na o mo ya na nkomo de ama me so e be pem no nsan kinds me start here adwuma oh ba me de me so wa adwuma se dada o and I won't be as on me. Send me number was one frame. But you mean your phone? Oh, would you go before crying a card fresh me and make a method back? By the way, they come out to him, they are feeling about Bedu. Many also a minute ago, Kumasini. Nice to meet you. My man and the mechanic wasn't sure on any new. Oh, okay. Or bread and horse. No, or bread and horse was it. Very nice. And yeah, you be do feel I may add my new bread. About this of the fee. Why? Okay. Take up more to you. Omono on asem no madwene ho a ayasem papa ada no sika na ode tumanim ne de madwene ho mema obi oh na masa dwene ne ma ba ko mienu bi hu se nka me pese me sa di koko sa ta akiri dwene ni pa oh se ne de na wo hum se wiase abo chichire ne kansa wo se nsako ne saba inti na de srede ampesam de tu anim ni se obaba no ka de be maware nempo se japade fufuo bi okra sa pekra mesa de aka ho na dachi no menu nyina nso ahwe bom kama
Acheosu. You okay, dear? Nina wom. Nanso so. Sikano. Ani hiya me mo. Sikano me de ya niema animu ya. Na me baba ya de abeka ho. Me baba no woni abrantie bi ahyehye aware. So mo baba wa. Na we de basa na uzo ntwayi. Eso me yapanyini. So ade asana hokai. Oni abrantie bi ahyehye aware. Abrantie suo bai. Na wonu se be ma papa oban ne be ma bi ahyehye aware a adinti na nkoronko de bosia. Oni kapre. Omunu oni kapre tokro dem coins kwa oni bi. Ade na mi go sika mi disika tomprada. Na maba wonchen se me baba soba ware ejapade de tachira ma wo. Na toto ayampe ade kire dumnia nan. Ha? Kasa ye na baba no me pesam ye niye. Me fa ba ya foro ko ware sa papa we. Anya adwuma na anya adwuma kina. Me ma ne nwa no. Me see Acheosu ono ana ware me ba no. No wo so we dia be na tani don pay ho. Ha me be yi ko so mu. We dia be yan. Won wa ne na nwa ne kina. Acheosu kokoo ya wodi ma mi. Ma on ware me ba yi. Ena mfiri me nsa. Ejei. Enkwan ye da na ye den. Enkwan ye da na ye den. Se me fa ma ba ya bedie, abaya munu sei. Enkoma akokora we ya. Me na me ba no no. Me na me ba no no. Me na me nyinsa no. Hwe. Me na me nyinsa ne ha. Na me wo no. Me ma ne nwa no. Amiga se me jiro. Kasa ma kire. Hwe. Me na me dia dia ma wo. Se bosomi bi so a yima dia ma me. Enti akwada no me na me de ma se fa sie me. Na bosomi bi so a wa yima dia. Se ma ne nwa ne. On wa ne kina. Me se wa nwa no. Me se obe ware no. Wa nwa obe ware no. Ni ti ahwedi me ko ton me nipa we na de pra ye pra no. Ahwedi a wo ko ton me nipa. Na me ko ton mamoa. Na wo ye nipa. Na wo fi ha me mu so wo ye nipa kora o. Wo se me wo kra tuntum. Me hu so wo kra tuntum. Me hu me se me ye nipa wa ho. Na wo he ma me nka sam kira wo ta ma me kunu di wo bafia no. Wo ho na wo ye be do be. Na me nim so ton no ye duro. Se wo ni mu a enu ye do na me nim so ton me nim sasa wo be ye me kura. No de wo the pressure and I can't some phone. With the pressure na I can't some phone. What's that pa wo di bafia ne na e papa. Won se mfa so bi ani so. Wo ba ye wo a wo ba. Wo ne nam ha bagire wo ba. Me ne ye ka na me de me se sibo me kunu fie ni me wura me kunu fie ni wo to wo ba. Wo ne nam ha no mo sa. Se wa ma me ka sam kiro hwe. Ne wo ye wo fie ha na me muwa wo no nya se me soro wo. Me kunu nti obu a me di mani ni ti na me wo ye nyina me muwa wo no. Se wa hwe ye wo. Me Ajubi. Ejena mo ye ni fiase. Bisano obi sam sede na ye ofia bisano. Bisano obi bisam sede na ye ofia. Bisano. Menini mi ye ready na menene ye apre. Ade na menene ye apre ni bisawo. Wona beto me na sam na beto no. Menene apre bibi. Miura. Obi bisam sede na ye ne sa. Shahama mesase ye tu a. Udia ohbo. Mudia ohbo fia. Mama mi hu dia me nya no nkra. Hwan hu ne wo ye wo. Wo na akofa ba ye. Wo na wakofa ba. Wo bisam se hu ne wo nya wo. Everything yankopo. Meme meme ye baifu. Na unim. Unim so ye baifu. Unim ni nana. Wona na abere wa mo na ye baifu. Meme ye baifu. Na ura ka unim so ye baifu. Ah, wona wo de anya nka ma wi no rofo nka me ye bayi a. Wona mo. Me na mfa da wo me we. Me na bonyuma. Me na bonyuma. Awo wu kwa nye ye. Kodem. Me kodem me kokoton ma de. Mani o. Wona ni bibi ye. Mani o. Na o se dem wa bobuo na o di na to so ya ponti o so ya kokko bobuo na o me o kra broni so ya o kra tuntum ene ya bobuo wo ore banche ho odwan ya bobuo wo ho se tere ya ka asema na wo ka bi o ba wa mewo o ne nam ha bagire se wa aden
Huh? Edi na ekoso. Mi ubu sam sa adan de na ekoso. Eni na timi ate kakra. Ubu sam sa adan. Edi na ekoso. Mi wura. Wo ba ya no gina ono na chi. Wo gina djubi achi. Wo fo me pra me no. Edi na sesem de na chi. Wo ba se go so bo pon rough. Wo pra me no hwe ne sa. O metu me nya sa. Me mo bo no. Ade a wa ye no. Me firifia. Na me de me ba no so beko. Me ma ko ani ntra fie hada. Me de me beko. What do you coin? Me ko pa ni aduro me de me beko. What do you coin? What the you buy ya kwan firifia na ka ba hu se de me kwa me so do ba fa so. E ka wan ka bo se me so me e bema. What them ga cho no? Divoso Mr. Clever kwan ko. Ka bo se yes, we are see mienu. They say asetsa wo ne agere tie no. Me ne nje ho kra wo. Nti die kwa na akwada idi aye wo pant wo ne tinani sei. Ah? Kwadu. Me kamo aswat. Me mayese pentoa. Ohwe me ho a bibia ama. Enti e be hwa abrante ye nima ka chanse age akwada ye firi ni nsem. Ah? Ah. Frema. Na den so no we. Nsema sa watumu. Atum makotwa kwan. Akosu amansa peposu. Watu nsuo num. De ma pa. O pepose. O de woni muntia. So mu ba bebu nsuo na ma me no nsa ya na wabro. Wo tunkwa no mabu nsuo no mu de ko. Na o mu diska no akototo ntofe. Mi akra mani mahu bi. Akirem. We nsuo no kwanya kwa na wani mu nyefe. Mabere ma. Ti sa wo pa no. Nanka wo nne na ma ni miye mam. Aka ma me no ho. Nsuo ye be sanom. Adi bia ye no ma bia ye be yi bia. Watu ene wako. Yesu ye hiansuo de ya ade a. Ebere na yenye bi. Ti ediposu na ma no. Akosu amansa. Wo betu. Na papa we nso ya sembe ne woni abere wo ho a wo yeyese na so watomo na de ne nsuo. Ye betima kwa akosebe obayi. O man nsuo. Na ono nkwa ne nsuo. Enye he me de asem nam. Ya asem asio. De asem. Wonim Mr. Usu. Debut. Mr. Usu de aban born na baso onya koko farmer. Ya born na baso akuafo nyina wontam ha nyina. Omo hene no. Papa ti koko farmer. Ada waye den papa. Eje Usu o de asem bia betumanim. Na me dadwe ne ho no me hunu se e no kure. Frise maye pentoa. Owie me ho a bibia ama. Wose wo hu nhwiren bi wo fie ha. Nhwiren. Bi wo hanti wo ba na wabete nhwiren no. Mama sesen, nhwiren ben. Oso obewa. Obeso obeware me. Esukonu ma ete se me. Me ne ma brante papa bi ahihya ware a. Me de me ho asi ho no mo twen so wa ya me ho ade no wode makono. Papa wade me ko masa akokora we wa hu. Ma me sa papa no ware. Enya ba akopɛ o wa ware mienu. Mimi nkoto aware aso miensa papa sikanti. Koko nti mimi nkoto aware aso miensa o papa. Enya adwuma nso wo obi afane koma no. Mimi momu de me agye ya na mepɛ no. Agye bra wa bre. Ensu ado awie mo ensu mo na agye ne nam. Papa enya adwuma o. Ma mimi nware no. Me ware ne ma ware ne kyena. Enya adwuma mempɛ no. Bisane se wo ye agye den fa me nka ho because me mpene so. Me ne na ka menim. So wakwaje papa ni bibia me de menim. Papa panyini ye mfa nka asem. Sabi empanisi akwada akawa ena nko panyini. Me de magia tum. Ma pene so obeware. Ele nyumre yeshia ha. Asem di asem bi atomoni. Sewa. Ma kura na nkodai. Akra we need them wona. Na wodai a wonnai. Je ba be company nsem. Akoda so de eni kwa so titie de mpanimfo beka. Bo so de jabontin na o ka kire nkrofo. Akora we si awawo no. Akora we wodoba. Owi ase nyina ni ebi nka ho. Na ebi so free ba bia meka ho. Ebi free anafo na atifi. Ebi free ba bia meka ho. Wo ba nie. Wodoba woni wo sese woni bedi ade. Na se wo kan busu asem a se wo so tenemu. Wodi ade no osu ansam kakra. Intinya de obeso akoda. Se waso ya na ho nwanwa. Tese de bia sem bia beka bia wodi ni wo so de kodi na madunia dan. Anso ase ne sen. Mi wa na se adumni adan no. Adumni adan ne be basa na nkrofo so anya bi aheha de omo ne magum. Wa hwe. Aye. Me be wo ho.
me frɛ mo onye bɔne sesei no mahunu sɛ me yere panyin deɛ yɛayɛ no ɔnwoyɛ sɛ wanso wo baako yi bi ma bio nti mewura ya wo ka wo asɛm a ya memfa ya memie wo no nka sɛ me wo baako pɛ ho na awo quarter size half ho na awo me de mabu a dozen obi an obi ka o kasa ase me wo baako se bakro de ye mfa ne nkɔ akon na nka oba we ne ne bekɔkon oba de wo no oba wo saa ama wase nyina dɔre we a wo ye se be kaka na ke o na we sem na we tiam akora we ne be wo ama wo why ya na nka nso anyina eye enti me pese me de tumanim obuo ni ani die kwan so me pese me ware baako e kam na me bɔ mamade se de be ya enkoyet se adena kan wo ye no kra ye hu ni nim ho hwe ani die na me mam ntina ma ne da wo so ye den me ware baako kam me ra den aha sese yenya otwe wa wo yenya ma da bi mira wo di ebe ye den biem aware wo di ye den aden aware no emma na wo pɛ wo mo no wo mo ye mpreko awo bobuo do mo gum no ware wo mana yenya otwe wanya we yama we fe wo am say ah enfremi ye na ka be frozen enfremi ye na ka be frozen na wo de mfaso bi akora ni mo na wo faso papa be so na wo so wo na wo sie se be ma ne bank wo ye ne ka den na wo bi nka ho na wo de wo nya bi kora na me de adom me nyame aye madom amama kwana akono baby me nim se bi nya na wo nya bi wo de kora de finish kora na so ma men kan kira wo me hu se wo ye nya atwompa wo ye dufuru pe wo ye selfish wo ye self tuna wo nipa ba ko fo ho ne ma bebrebe wate ma no nya bi a wo sa ko fa bi baba no ma men kan kira wo de obi si fi ha me kire ne se bibi wo baabi me de se wa mpafo se wa bagatu me kire ne papa wo de nanim ne beba wo de na chi ne beko me na o kasa asem kire me na me ka che wa na ayere nti se ye ma enka me yiri panya ma me kwankwa ma me fo ma nye bia ne so baba ka ho me kura de nyama se ye mba case no kwasem na me ka kire mo no se me de ba ko ba be ka ho e ofia se de be ya benya bab ba ko mienu miensa bi afi ono nsum no ba be ka ho ne nkwada no adoso kakra fia amaye na wa wonya emere se wabogo be ma ntwa wo se be ma ntwa won so wabogo ebi asai se asai enti mo hu musu se okofo obi aba se de meje no epi se sore mi enkwada se wo kura e se da hia ya kuro mo Mama. Ade. Prima. Ade ndi na ekosu. Wani minya me fe, ndi na ekosu. Ade wo ma me ni o papa obi ho aka na. Obi awu mu fi o. Ndi na ekosu Prima. Baby from me foul. Baby from me from my bread. Baby from me. Frima. Odobika. Ofru bi adiana. Okojo bi busen bi ana. Na ene ede na okase me from free kroma. Frima wonim se krom ha ya na ewo yen. Etete yen. Yen nyina bedu sesebre. Na me kase me do free kroma anu na me do kwan. Ode oni yen kodem. Na de wo bia no me ka chem. Why? Je wo dom. Me do. Mama me ya. Si amada wasane ba beto me no so ase me pesa ade. O twa fa me so. Frema, o
twa fam so o twi afam so akọ Trase Frema wona wo mi anama na me wo me kam waso ate se agye wusu na wo be ware no agye wusu nko na wo be ware no what asema me ka kire no me ba no me pa baby papa na daachi bi wabo me din se wo si nimpon me ma ware pa papa agye wusu na wo be ware papa me simi ware agye wusu asema na wo kan te ko wonu na akra me to menya vision se me ye fashion designer obi bebuwa mu wasunu wa wusu ankaye ye benyi yesika ne so obi sika wo branya no ho na enkopani wo me ma ya pinto a ye wi me ho abibia amanti ana me se me banko wari skani anu ti na me se me banko na wo da twen yeah force Then I want someone to see. I do deal. Then it goes. Jay. Yes. We are sure so person what said the ekoso. So Me person who the ekoso, then it goes. Me catch our boomfu. Me boomfu. Me catch our own jam. What the boni biana? She me boss me catch our own jam. Me now can't some call the basama. And they basama. Ah, Frema. Hey. Mane ba na kasa. Frema, wo mu ade o. Wa so nti kasa. Man kan kire say eni sa brantie we na nimu hu na nimu fu ni basa enante biem. Aso ayami o. Hey, krachi, review me. Hey, Frema akọ. Onko baby. Me say, hey, Frema. Oni baby akọ. Mami mami ko achi. Hey, Frema, sandwich bra. What thing? The way you na see anything. Ah. Ade ye e na wo se me pesa wo ye. Ha? Me see ade ye. Ode midi makumani na bema wo. Midwe wonkoto na meni dausu. Papa and the men few, my cash was in few. A mimmin or worry me one. I am a casa. A mere midgina have missed me in few. Jade, we are in poor. A choir, no papa. Papa, some of the fashion. And come home. Jade, dear Pana, may I obey this and men come home? So, quite no one come one. The man now, no dear, worry any be my meno. As when hear me with fear on one. Let me call your name by. Oh, bye, Jade. Here, Jay. Oh, by Opa, you didn't have more Jade as a memedo, mean Jai. Oh, Jay, won't you mean to be a man? Come if I no cuckoo fool. Jay,
Anya me kaseti ana me se wo na me do me nware obi aka wo nko awo ho. Opa ye nko fie se na be ya be mo agye de se me do me de me virginity ne be ma wo ne ya ye nko. Oje ye nko. Me do. Je wo yesa na o ma me ro a wo zidi ntina wo besu wo sa asem we na o ye o ka de. What's that from me when you send me a baby into one place? I didn't want any my full power one power. You are Miss Missubio. A J, Miss Missubio. Odo modre, odo beni, odo biyo, akwensi die bia mfane ho. Don't know why you busansa. Asa weni nji adan. Mr. Simpio, Nsempi. Leche se me buy and nsem na mate no. Eye na krai. Nso aba beti yo. Mati. Ene ye no krai. Me maame ne me papa ehye me say me nkonko wa be sa akokora bi na o tie fichire ho no maame piesie yen hye wo ya hye wo sai wo ka se ya hye na asem no gwa panyina na ya adwene ba ko wo awunim se me mfo so ma wo ka ho bi wo ne da akɔhye dem ma ade ye se ya meti nkoma amudi ana wo ba na oba ba ye te se de wo page ya asem no wo ka ho pa wo ka ho eje bra wa bre eje hwensuo ni ado aden unim se me si do abrantie eje mi nya ya ka me abo na ka me wu eje efiri mi ha me do no me pena asem se nko be wo awa ma me mfo me na mu nyina ba ya o ma me sisa me ko nyina me bia ne wa me ko we o yaudi nko na asha makoma soma me hu de akwada iti ho anansani o fa aduane nka na na me ho mete na me nam saa ni di ma me ni di we nko ade me ni di nka me nwu me ni di wo ni di sei da bi o se wo didi ba ya ona me nkasa ma me wate me hu me kura atimpo papa wo didi wate Dinya me be kan na be ye wo se wo se wo ware agye e dinya wo be ware wate why Prima Ikaka wate asa wo be ye ha Odoe midi makumanyi na be ma wo midwe wunkuto na meni da usu Shami bobia Shami bo se uni minkwa nebeye midwe medo kusie Why fool? Sir, say I would do na mammy why fessa. Midanyamiasi. So many your baby to sell. Oh, Miss Midanyamiasi, so many ben makama to sell. AJ, me per se, and a day, what shall me bo? Say, oh, found home ma or baby are coming kwame. Na se wuti mi hye mesa abono na we mbusu a me so me ka esisuji ase won se me ka cho se me ye babunu me so me de me ho beto ho atwen kopem se oba ba ye me ho ade me fa me ho ma ba me bia oba ye me ho ade wi a ansana me de me ho ama no break me virginity so ye me ka Frima ene day me show bo say me don nko a me va me honko baby na me twa wo so saa kopem se me yo ho ade no abaye me yiri na saa virginity no babunu no odi ama me sisi di unye ska odi ni na tontare Debio me boss na de mami o boss me koye no say I me rentade ne wife bi ne ma me nhwem na me nyi de ene me ho be yapi
Na me. Efe. Na fe pa na. O boss, jire ne ho ntare e pesa. Nimo. De ono anu se ntade bi go mi nyina me so me yi. Nye we nkono de ma mi o. O de we kra ka me ho. E no ma me bebre ka ho na mpaboa. Me say no de me wawe ana me de ahyache. Oh, nice. Efe de, me fatao. Sao. Ti a me nyi de hyase ni firi. Oh, there be man show. Me she me say ya. Ni nyan so be hwe hu ye se obi nyi hu firi me se. Me ni ade ehia. So what? Tia na bese me. Okay. Nti ekwa une umame no papa mo pesa mo ne me faso. Me ni mo hwe. Ni mo hwe. Ade. Sa me ka chose pe baby fa me ni mo hwe. Tu mama ye nyina. Tu pesa ju bani ye breko. Suko ya. Devi. Ishira su mamu. Fa me bone che me wai. Na me hwe so. Bana ka beti me si we anu kwan no wo ti ase e kwa ko ware Jemisro shira so ku se Biri hwe ka kire mu na mi shira ma ware adu Jay Odo mudre, odo beni, odo biyowo. Akwensi die bia mfane ho. Enkakra, ye bedru. Odo me da ma Boachua. Kan be fa fa table e bra. Le sa me de oba be di kan ho. Kan ho fa bra. Hey. Hello sewa. No papa. Na okra we adubi. Papa. Enyo na hwe no so what? Good evening. Adubi kete. Medese. Wo de eni di sem nam de nam. Da no sem nam ne wo ka asem bi se ababa wo bia na me kana ho asem sem de beba no. Afei na bosomfo e makoe mam de na ba. Nti mu ababa wo bi wo ase a na sanity. Oni edi nkomo so de ababa wo beba fia ha da ben. Me mo mane se me de ababa beba fia ha. Nyamene na tifia na me ka kire mo. Maame. Wo dan ni wate. What's the saying? Aso aka na mentini. What ye? I will forgive me if you okay, ni nte so jene num. Me say me nimu nyina tifia ha. Ana me se me koware ba ko abeka mo ho. Me bo mamane, matem ho ase. Enti onu no abai. Me mani so. Me da no so di bia na bo me na so. Me na me muwo. Obi buwa na menyew. Wa wo de bakokwa ya. Nkwasi ane man ko na de ba fichire. Wa wo de bakokwa ya. Wagi mi nti nkwasi ane man ko a. Me nya ma fichire. Wo wagi mi. Wa he. Wa ba ware ase no wagi mi ke. Odo mudre, odo beni, odo biyowo.
akwansidie bia mfane ho enkakra ye bedru odwe mida o mawo na mini udoi siken to minto eyo dokan to min procra Robin Peter to pay Polo enemies go shame Araba, aiko. What's the ubuso over what? What's the ubuso over what? Ampara. Aba wale nasi. Auntie, what's the ubo? Ayero ho. So over what papa penimu. Sugar daddy. O papa size. 20 mama for no be prebe ma no. Ene na gina yie. Gina yie bebe abedru no. Enya keto akora asa. Enti dwumadi e wo ho e wo so ye no. Me kirewo. Na wo twe baako. Wo be prefie ha nyina me ba nti. Me ba abaya kromu abaya fefe nti. Wo be prefie ha mprenu dako. Wo pra no pa. No pra wia se de be ya. Me ba no ho nye fin. Me pese fin bia be ka me ba no. Wo be pra na bibia keka no ho. Enti wo be pra no pa. No pra wia. Enso ho a abontene ho no wo be pra ho nyina sitire. Pra ma ne nkokwan mu ho yie. Na wasa prada na chi nyina ai bonka bi eda ogota bi eda ho ye mu yie kama na mahwe se na wotwe achi ni mimeye bi mi pokora da nya de ameye bi de obeye bi na obeye bi ameka kire wo no wate waba wo hu se bibi wo mem Hey, erade. Manya betwa medie wo. Medofo. Hwe. Sa nieme ye etwam. We ni din kra me mo ni din kra ni din nyame. Nieme ye etwam koi. Wo kasa wo fie ha emu ana wate. Wonam ho sa ankure hu ahwe ni mo no. Medie me mpai bo nyina ne se nyame beye wadom na wanya ba ama papa yi. Papa ye ba ne hia no. Wono e ba ne odi aba benya fie atena. Wo dwi ne ho saa no. Enti mpa ya mebo. Ese nyame be wado na obenya ba ama papa yi. Emuwa no wonka one wo ne makokọ aye ya. Ekwan ababa wa wedi me faso ofia no. Jase me bone amaye ne se magya na ma wa ba no ne mi kuna bewo. Me bone amaye no. Enti emuwa no wate me do aye me ba prekope. De obeye bia wono woni posu bia ofia ha. Ne ho ne te no na wo dwene ho. Obedwia so amatomogem. Enti emuwa no wate. Emuwa no de obeka bia no fa ne so ye bodamfo. Ejei. Idaje na me frewi. Sana otie. Mami. Susuan pa sen ka mo baby ni mi a. E ka mba yem de mo yem no. Susuan pa sen mo baby ni mi a ka mo de be fa kwan a mo de me fa so no. Ejei wa wonim pa ne kura wo se me si pe wo asem. Se maye bia papa no on de osia no wo se. Enu tuntu fo ne kura to se da bi ma mi kura de wo ka bi ma mi kura. Anti beti to na mo afifia bedu ha se no mo akwada me ne wo kasa na wo ye mani ani se da wonim ba bia yi. Ejare na wo yesa. Ah? Mami. Munim de etia na me sori ba mu fia no pa. Awia anwumre be ye adwuma ma mo. Enya no ntira ma ba wani mu agya yi. Munim pefe. Ena de mo pese mo de yamini. Wo de wo se otuwe. Me ka se me pamo a. Ba ka jem se me mu ade. Eti wo de wa tena se wo bra na sori ko. Aje wo twa fa me so. Ene wa ye ho bosanse. Papa. Asa wa sori kura fi dua so. Adai. Na ba me ni de emu oye o. Emu de ya.
Yanso be me no madura enyo no. Akwan Afrima de mafaso. E ukruma. Sese minnam na mikosi Afrima. Eni aja usu ukrumu a. Wa kwa me fa du anu mawu. Bema, de me nwane ye no wanya de nanso be ye ne den. Bema ju kwa se o se mko bom ho dwa ukru kesi. Ya ne atiti was papa. Misiro. Tuna hasa wai. Me pacho. O se nu gwase na Afrima mu de ade ma fam ukruma no. Anu odin. O chan de ya mo tene he ya wai. Ajan sanka minua de ye media wo ho. Tinka ho kora akire wa ngo betimi afre me wadwuma mu na maba beboa. Minua ba de afa mani su pen. Me den babra ba to chacha. Oh, nua but obi ani ni suban. Wai. Nda ko mi tia ma wai. Oh. Oba pie me de anko. Besen ko na wo dem. Niti be na wo yi. Opa mati sika ya ho ade egwa busue ni adasefo nyina animu no. Bra beda wo se wo ma. Mi ame ba wo nso abeto abeda wo nso a. Wo se wo nti ase. Na no kwesi koda nkoda no. Ase ne sen. Kote so asem ba wa. Wati sika ye meme ho ade. Mabusuafo anim na meme ya wo yire o. Me no mienu de won kasa onim se menya wo yire me no papa aden. Ana ma me ho nto me krasa aden. Enti mi awo he suko no ma etisa me. Na wo papa nyina tese obeyi wa deja wo meme manim papa enti ya ma wo. Na asuko no ma no yenda ben. Asuko ni no ne bra wo gina domonim account mo din se so ba war me no. Enti me ho nya omobo. Papa, se si asema ba me ho se papa fa me to betima fa me. Menya wo ba. Menya ya mo ba. Hwe me mo ate ase. Se mati sika ye ho ade nko ade papa sem de fa to nchen. Fa to nchen kura. Enkeka bio kura. Wo papa ne me a nka meti sika ye ho ade no. Ka wampene. Wati ase ma ye ho ade ndie. Ense oye wasede. Ese enko. Me se kona koda wo dem. Na me so me na me dem se na me ka tro me se wa to me baba be so me se woni mu a me ntumi nya wo yere ma nye o ye me papa. He wa ma mi ameba me se enko ne enko da na asem fa na asem ko. Me hu se wa ye wa adwen se ne one dan ne beda. Mo na me kwakope ba bia da. Adan aye enko da. Wo de bra tie me bra wo de be se enko da na me enko da. So so prima me da wo de bra. Papa. Adum na aso. Kwaba. Kunyani. Wo fiemo. Ya jo. Wa kwaba. Ya na o. Me wasu so fiemo. Ai. Manisu. Oh, isso é sincero, meu nome. Yo, ora, empanifo si eni. Si ebisa na wie. Awie de boko. Se me bedu no anajo. Na ade sentiment mi ama mesra mo. Na motese maba na se ma afia. Mi hia bonten kura be fere. Na o se me ba fie na me ba chia mo. Na me hwese nia free so ne musitie. Sine ba ya nsra mu a Simple. I'm so uti a wona chikakra. Freeman so aware. Oh. Ya danya mi ase. Eni aje abọ na ho modern. Aje. Oh, se minim se aje na ma hwehwe aware. David. Aye Mr. Usu ana aje Usu. Na be ware no. Usu. Aje Usu. Ofri kroma. Oh, best farmer aje Usu. Ani yire no ye mienu. Oluma ya ote na afo hoyi. Akokura Usu. Faso to akokura Usu. Akokura togo ye ote akira yi. Na aja Usu yi nti na aduane so na me ne frema. Wa hene kan bie man. Mpenimfo se. Apo pia didi ko bebia na so mbetwe. Wom sa panyifo akasa. Nanso sa Asantefo anti. Na Asantefo amefa. Eno ntese sisiri wafo be fa nkodi. Akra we die edita mo sam koma no ko ware.
opanyin o te say na na akra no. Penfo kan. I say baby o dwan pe. And what in the fufu bo. We dey wa fa moyi. O dwan we dey fufu no wa fa moyi. Ka me pie kura na abeto no. Nti me come yonko no na ko din ko. Mene din ko mo bia ba si a. Obi a wonya hofo amoka asem. Ye kana anya o de pe no otu atene. Saa o. Saa meja amali akwada no ai. Is it dinner na wo yi? Dinner just say enuma na dum fani nyina we see ase just say on pese bi obi abeso. I don't how. Hwe ene so mamhu di ntia wo yesa. Eja. Pause. Papa. Me ferrew. Fi so timi me papa ti pen yepe. Me srew. Ahon. Me ka cho se me pe wana. Me ka cho se me pe wo. Wodi koko eni ageni tumi afo me agime free ma wofo wonsa me papa no aka anjo me ka che ne se me mpew samo se me metna ware na sentima baba betna ware na se a munya me na mentra me ba bi din o me mpeka se bi o ma mentna se se ya yo u papa be ka che me se asem no no akasa mo te ho ase afa be wie se wasa da ho dua bro ni be ka che me se u papa ka che me se wo se wo mpene me papa so ne me makasa ma bibia ye din o ha me ameme se obi odin dwene ho o ha me amesese me fa dwene papa na papa nja so na wo kan nte ko wonu abrantie bi sin ase na motese me wagema baba be sifie hanum se na papa me your size it's wa wutu we ho pampemu krampo no ensen me panyini me pese ma no beti a mesre o me fere o pa me bu wona nam krom hanum me fere o me pese o beti ma no ne kasakra me se me mpel jai me na me nkona me nkofa me so ne me de waya de pa waya de mo na hwe me pese o te ase me tu ohu me sa no me nya izo me ho nyo sa nsa ye kan ne de a me ka ho me ne din papa na ewiase no udru ba bi a no di what tin ye maso hwe wasema wo ka no me matisika akọ sa yire se ti atu no ti wo sa yire ntu kru no me prekope ubayi wasedi sa yire na mesma ye masedi se kunu nti de we kan de agro na udi se me mpra papa so nne me papa wabu ene ne wakọ akọtọ ade aba abeso wudi tumi akọ ju obi eja pande a wo ye be hwe wo fie hanom amaga ene amaga sia ene be hu amaga ho ye be hwe pa me no mienu ye be hwe wa ha wani aba be gime afima wo fo nsama wo be hu so den krabi komeje ma me say me remfi no bona ye sheye no me da sukra sa abonim me mfa me ho ma be ma na amaware no me ntumi fa me ho kra nso ma ne da me sro ko ka cheje ma me se me gusu do no me do no me ndo bia ka no ho me sro ka che ne se me sro no won twen me wai Fima asama ko da ma na be di so woni be ma ti dem so won fa ho ye de e ma no sister fa ho man because wa ware fa ho man no wa de no wa ware you when fear ye aje so e say ware for better for worse ti misro mo wani nka ho why de won ti ase o enya de abeti ase da adwo enye easy saa o brama no me mpe no me hu kwa mefa sokora akwa me nteze me ntumi mpe no ana opesa wo san twafa ukuna chino ne je twempena ne dinti to wadwum sister wa worry me ma me mo na ha me o ma ha me so wo sika me enye sika no enye sika se kentimi nto odo me ma me o ma ha me o ma ha me papa ma ha me anyway what me na me de be ma me why me catch you no mati
Odwe midi makumani na bema ho midwe wunkuto na meni dausu ho shami bobia shami bo se uni minkwa nebeye midwe medo kusie Odo mudre, odo beni, odo biyowo. Akwensi die bia mfane ho. Enkakra, ye bedru. Odo mida oma o. Na mini udoi. Sikentu minto. Eyo odo kain. Entu min prokra. Robin Peter. To pay Polo, enemies go shame. Adwumi, me this year, mesro, we didn't go put in pouch. Kosoa crow mudi wate. You as we did the 2 years only to Namda. Mammy, Nabutre said they was a Nabutre could do, and said they would sit here. No. Me sere wo de jebi bia efache na ehunu se awo onyame no de ma wo ne me yire pani wo na me ne wo bobra abrabọ hyase nyina mekoye enkoye nyina gina wo so mentimi ntrase emma nema bi entwimfa ye nsufia de me sere kan wakomato ye mote na onyame beye mira enema ayekoso wo fia no ka hu se oba no se mama kwan yanka wontemi nware no na wo ya gidin e wo awo yi ho enu nti na me ma kwan se ware no na so oba ye me dia mafa ne so ye menua me mfa ne so ye me kra mafa ne so ye menua me ka se menua kra se ye onua ne me akwala ye nyina ye ba hwe na no me kosoma akwala ewu ahwe ne ekoso ofia e dia bone na me dia ye no eti me bone amaye ne se mama kwan so me ware mi kunu Mira, eniema ayekoso no wahu. Nyane kasa kire. Eye me de paase wo ka se awo nyame ne de ma. Sebi awo enye mukoni ntosi ni nyado a ya boa wodwam a miko miemi ahwe na mapede eye na masa. Nyame ne de masara wo nyamfie sen. Mfie diokon. Aha. Eti mira me de nyane kasa kire. Na honhon no menya nkosi da ben. Mira, esa wo bua me wo ma wonti e na maye hon oye bibia na me di manihwa na hon ne nkosi da ben mira. Eti me de nya ne kasa kire. Na nya sa adakro de besi ofia no ompe. Me menya meresa wo no bua me wo ma wonti e na mabre me ho ase amano. Hwe akwada de onyim no a eye wo nko na onyim no eye wo nko oba. Na so beto asase su se pe obi atimi suma ni bi. Medofo Ude koso ana ka okomato yem na ade bia wahase bia ewo na wiye na sede tie bia me wo gidie ewo rehemu se enka achi nyame baye amana boroso nti ude nya abotre wate Mira ude waka mate na wono wo ye na adwen sese ne na ase bibi so ene de wono abenya wo eti de wo beye no de a kasa kire no mate waka mate kwadu na se woni maybe enyem feel sorry not odin aduane kura obey just say why am monyo be kwadu I didn't how
Ntu face nti de ekoso nti ade papa na ekoso. Nti face akwade yi ware ye. Oni ko sua se abakola na soda. Akwade yi kwa aware yi ya wo na wo se se ode akwade ya ma awade yi. Many. Emu akwade yi so. Kwala yi tu ni na sifia. Da. Nti watwe ho pen. Ara won hwe. Kasi mieso. Sa kwada no. Okwa ware na nka be ma na etete na. Kasa mro ababo ya mane dada. Na babu mameti asese. Obabe jane na. Ne na ja. Ode no akopate ne kunu na omaye honam baako. Rade okay, ebomu ne payo. Akwade ya wade ya wokwe waji tumu. Akwade yi ti awade yi tumu. Akwade yi ko de me na se po eni su na akwade di fifia akoy. Kati mi sini me bayi titi ma de ba ko pe ma de beti me bi nka ho na nim ni na chi nyina no no. Ka kwade beti mi agya me sa. Akwade yi nice ada. Free se me warwo abepe me da ban na odi jollof. Anso ne de abana yegu ye no. Aso na ye twa no. Jollof mi ni yo. Enya makono mpo se me tu me baba ya sei. Abaya so no se abaya bidi abaya bunu sei ajeje mu. No bia betina se abedi jollof. Sade na ha me. Una watete dia ma wofu aye ma wo. Me die na si ho no. Pe jollof ma ye hu. Jollof wiasim. Se wote amakomu a. We ya brante no. Wo betina amakomu a wonyini na akodura hodwo a na ye papa. Ne mum se manyina wie na me kwa ahodwo no die enye enti mesrew oba no oni ne kunu na ebobra se bibia sia kwa babo ya mane dike wa komato yem no mumu wo mubra wati me die empene to pene no am yi wo so tire e koma kope me ba me koma kope no ware na wadi Watching. Haji. Akwaba. Ya ni o. Minim kwase waba o. Oh, ye bedu na ne na nsa ya ne. Oh, ye de nyame ase we di akwaba. Ya ni. Boss. Ema. Na de na ekoso metititi se be de ese free makra wanware o. De asem na ese obi aso kan ne de tantan. De na ese. Papa, le obeti ene no a o. Sisi ama mintimi ni di me da me na. Na de etwa me nsu mu krom afo. Omuhumi a no mu hwe me mienu so mo ye mienu so na ekwa o mo sa me ho ano mo de mapa wa to so anim guase nko a ti me kura me ye ma dwi sesen ka ba kam no baba bedin komo na nka wo kokro kasi ma na ka do me ko na nka makopa adwuma bi wo ho no maye se de be anim guase sem ni na me firim jampen fo se krodo so a entina fa ko nyi anim guase okay waka mati o menua kumani ono so de kumase na wo it's no baso adwumasem de ono connections bebre obetima prayer bi ato na so nti Brian Msiro boy mwati yeah no problem you welcome it's no de ye fene abanti ye bedru fie it's no unya time bia na awia mu fefi mati na mensi ameda wase yeah no ye careful midi makumani na bema ho midwe ago unkuto na meni dauso pacho seja hey aso yo aso akwaba eja kwaba ya medio mama mensu kranu oh insu de aso mpene fosi enim mensu ebisa awie we de men come sempa awie de men kura no boni bi eja samwa me pese me sire bisa kakra obaba no
wode ne maame no menim ade a ekoso ana mo ka bibi che na because enyema bi mentini mabiase na msimba bebusa mo se bia eden na mo ka kire na enti oba fie na ne oye no enkoye eja wada roma obetime de asem na si fasi ase de odi wada ye hu de obesa wo kire wo hene nentima me baabi amaka drentin tuntimi unti ase se me mfa asem kro ni nsimfa nkosi kire se oba na me de ne kom fie no besi na omura dam ma me kase me kokohwe ni dem okura ompene omra me da ose oma kire se oma ma me kwa ma me mfa me ho kan ne da mesre wani di me ba no oya babunu onka nsuo ana onka jada ndi sabi owo na wo ye bema ese okrokro no we akrokro onka nsuo da ndi mesre wo se wo ye panyini sabi o wo de wo nyansa be krokro akora no na bibia akoso wan eja samwa bi na me ka o yire se me mfansie no ase ne sen wo ye babunu enti babunu mon chekere no se wunyina de se wo ye mon chekere no ye de kwa wo de manye ejen odaru misre bisa kakra enu nti we meni mekunu ye nti aka emra wo fie ho emeka sanchira kwada no entra ne de wo so wo ye wa bra wa wari mienu ekwa be so nafa so ne sa mienu no ya enu so ye furu ka emra fie wo mekere no eja samwa we de brebra ma amane so ama na menta onye honhon me mfam se kanwa na nka efi bi ne kwa wie asem ne ko ba nyina no menu mi enum eni edi etu mo na mo abepem sa abe tintin tietie nyina ne se medi koko ebe mawo eja pade nso emienu a we di ba ko a yensisi obi enti meme die ne yaduma wo die ne nya aduma sa wono ba ne nkasa sa woni na nkasa na se kwa no koso eye sa ne mandia mejimaja pade ana da opre no eja usu sebi mprediasa sa wodi eja pade no maam koko ne maam na manhwe so yi ana akate baso na mantimi anya abaka sebi ma ye koko no basa me mahwe wodi aso yi me ba no wontimi hwe ne de aso yi na oya basa me de fom so nyina be ma wo na sebi o maka kire wo sebi o me ba no onka ejada na wa hwe wa pampam ya pai esa okrokro no so okrokro na sebi na odi sebi o nyansa sam ahya akora na dwenem bibi abaye kama asma wo ka kire me no asma ka kire me no se me pampam di ayi enti se obi fi abonti me ka kire so utri don se me mbua e ba ye wo de na ma ba wo fie na me ka so kire wo no enso san ka kire me no me ka kire me nyame mo abotanya me ko de abotema ma me abotense nyankopon odi ma me kwa me nso me ka kire pam no twa no onu ane mache no me ba efiase na se me sasem na namde befia e ba ya mejimeje pade ya ready enu anu no Ubatiato. Enti hipa na akwa wudi mirika saa no. Frema. Ehini na akwa wudi mirika saa no. Yesi aje me maame ato hospital na me kohwe. Yesi aje o maame ato hospital. Enti hospital hu mirika ni. Dabi. Amerika ya wutu de eye krono mirika na wutu. Awifo mirika. Ai na wutu yi. Na ye me be fe want say mabokro no da. Na de wo ye de say ne ye no. Obi enipa ba wo frifie ko wudi mirika se ya bibusa aso maame yare o maame ne he na ye ne ya afa no mo so yare me nim baby kra ye no o maame nya cancer o ana ma de yare na ado ano boto sa wanya de brain cancer wanya brain stomach enu bi aye nana na dwene na etoto ne yam brain stomach onya enu bi anti me mpesa ne mo me se me maame yare ye so obi ani ne nche me kono aduane ama no ma o maame wo yare no wudi a ye be ya akorafo ayi ama ne pa ye be na yi ama no enti ene mo ma nani na ho no wangu ofa mu wa na mini udoi sikentu minto
Eyo dokain into me procra Robin Peter to pay Polo enemies go shame Mr. Boateng Ego me AJ Oh. Okay, me. Yo, I remember you. I know. I know the one we met on the road last. Yeah, I remember. Me bacho, Mr. Boateng. Bacho. Yeah, he's inside. Oh, okase a me mrani ni Kumawood. Okay, come inside. Now, who I do so who Eh. Na da bene you free hospital. Me. Doctor. Aye. David wana se me yale. Kwadu men fa nya agudie. Da bene you free hospital ho. Se wa me nyale. Eh. Hwe me yale fo. Enyale. Eni o mo bo wuto. Me. Wo ba frema eno wo dimirika sa frema kose me mama jare me mama enti nu akura me anwume aduane kura mentimi ani me kura me hu na che no so hia me he o se me yale me nyade wa wo ba frema na eka hu ko bi kura na eka nka me yini me nyale na mo ka me busa self ya hote se no ho ye no de no ho ye de on sra me kura enti me kura me hu na che mo ma hwehwe o da bi a che enu aso wa ma ho da bi a che kura eni wi ase hu Agofia. Okay, tomato. Ya odomenia. Na papa ni. Na bi o mira. Wa pie. Oh, come by now. Oh. Sa wa pie o pie ntem. Inni baby kokora woko. Eno na so ka cha mese wo hwade abasese. E me kona echi onipa ni medin. Eja. That's it. Na me ado. Me paso me ba me fa konya ba wai. We say be anopai Die eja misre wo se me bisa wo se ede na ekoso ede na ekoso obusa me die me kra me na esem ba ho bebusa se de na ekoso fi se ne me ekoso fia me hu de trefe nkonkosi enti frema de bia o kra fia se me ko maame o no o sa bebusa me se chese otutu anu ma wo de kire me pani se me monidi ye ni frema na tifia opie kra ye hu no obeba no busa as me ko maame ho otimi kra me ko maame se mehwe no maame se sesei no akra no okọ na usa dua da hu dua bro ni bebusa nse e de na ekoso a na de ne ye nka ana mote ho eja woni sa akwada yi uswa wa woni sa akwada yi uswa kora wo swa ana wo de beji akwada yi na sabia ku anya do akwada yi ko ba eja kura ba na sa akwada yi ko na wa ama na sa me na made pa bia sa yi o na nti monti binyima so tie da krokrada sese na ekoso menu ye mama ka sam che oba no opia wo ma obeba nso a o mantem oba na brabo a wode ti ya no wo krase me ko me maame ho aba eda obeba no o mantem ebi wo kra nso o ma ejei ti de da hono no wada roma sasa na ko eja woni me ani ni ye o maame asem a wo kan die sisi a me ne obaiti fie anu wakra se me maame se me mehwa ade mra mintimi nsi ni kwan ana nya fe na me sa me da me ho asa bebusa se wona asoma aba esa kra na kwa me akoye panyin hu mate me kuma se woni ho ye hu no woni ba bia woko enso moti ho eye kakra bia nka baba ye betwa ti na nka ne matena se manom na me ba ne nso ani ho menim se ho me kuma akopɛ no me kɔ ne yonkui ho makɔ akɔwese ho a wai ani ade ani ha o suwa hu
One kasankasa kwale ya ukoko ware ne din betene fie. Atukreta ne tiku ko bumpu nimpu. Akwale nya onya wo saizo. Ye nyina nkran ni mu ntete nkran. Wa ha se maame no ni ha menu mienu ene uti ha na meka. Awo wo di awo awoi sese no enye ne panya ne ba wiase ba wo ye o. Sese ya ma baako. Enti adan na baako peye na so so me kwakofo wanya buroni. Mebua ope Coca-Cola wanya Coca-Cola enti no ope Fanta aka ho. Yo ye udi nkaso. Medima kumani na bema ho. Midwe Wokuto na meni dausu. Shami bobia Shami bo se unimi kuwa nebeye. Midwe Medowo Kosiewie Ode Midima kumani na bema ho. Midwe Wokuto na meni dausu. Shami bobia Shami bo se unimi kwa nebeye. Frema onbu achwa yana bibusu asemu onbu achwa ibusu he kabra ibusu asemu na juti na e kasa kire me Bo achwa me ni from ofa ne ma na wo dia akula na masoma no na wo je no wo dia na mo presen na maka asema kire wo se man suma akole akora wo ba no wo yo somafo wo ba no di bidi wachi na so ba ba wo bi ato abesuma no me se man suma me ba wo so de apia na pa no ho abaya broni abaya afefe abaya akona kono na otenesi kwan so wo bi na suma no anti ai ma nti ma wo suma boacho na ayeden boacho anya ne maame no me fi ayeti abrunku dokununku ususu udwi ho pa na wo hwehwe animo adwuma na aye ne wo frɛ me ma wo frɛ mante me wo wodaban me banie enfrɛ mante mfrɛ me ma na no na edampa ba akoso wo kura ne me epegie na dokoro wate no ro kosopino no ehye wo na be frɛ me mante wo ma me ne me de o kyerɛ wante nie Sewa adia wo ye wo fi ane sewa hwani yo fadi why ma shosho makosakusedi mi bedi dabia masman bia na betusa na wo kasa nya me mama he wa kwara bone me na ane me kasa sa no ona wo won chimuda ate won wo bada tie me na me wo me na me ye right say me soma wo oni de ni so soma wo abaye se wo soma wa na adoba soma obi mu o ba tutu fom ne fesika ne hye ho me van hye ho bia enjada wa pia bontin na me hyeda mo na me tete mo on hye ho nom na me wu ka wano tum na bibi anya wo da e wo wiase bibi anya ono bedi kan yare na wo wu a bobo amane ate anya na jai sa wa kwara bone ede pa ne haw me betina e mabisa wasema bisa ma hu se wusu mabisa wasema hu fi mi frema adan ede ne haw frema wo ba fia hai me do waye se me ba se bi yefru no manya bi anwo enso no me do waye mi bibia ade na bibi haw na mabisa wo ntimi nka nkyere me Omusi me betina efia ha wonye me bone dade so asem we de mintumi nkancho asem ni modu mintumi nkancho mpacho fa cheme wayo oh frema enti asem benya ne mu oduru asem ne tese bo aye twam aye ntwa frema asem ne tese de enko anti wuntimi nkankyere me wo ye me ba asem a obeka kire wo maame no eno ne mia meti hoi yo sene aduru wo na so ene bese kwadai why
na so no kwada na wona wo kwada. Nyabotire mami. Hey. Na dey na we Dia me ye no. Wonim ho hwe. Ade we nurse. Matra kura me doctor. Me doctor. Me come mpani ayi mu. Wo wantimi nwo no. Wantimi amfam ti na me hwe no ba bi ofa no. Mafa ho no masi. Matra ho. Manyin sen matete ntasuo ma wo. Wantimi anyam hwe. Wo ya adamusa ana auto ya no. Da bi na onyem wo hawo ne sen. Se wanyem a emu ne we ne wo hawo. Hey, mama nka nkyere wo wanyem. Wo ba wo mama hwe. Me se wo ba wo mama hwe. Ntimenyem. Wonyem. Wo ho nyina kyere. Wo ba wo mama hwe. Wo ba sore. Wonim dia bank wa fada dia. So we so. So ne so. Mate, kwada kakra wate. Wo ba kra. Wonim dia bank wa fada dia. Wa kasa wo yo bayifu. Beya wo di ba fia so papa. We ye bayfo frema wanyem a me kura me danyame ase me true frema ba pa me di ne ba hya me jankasa me se onwo wo fie ha frema da wo fie wo wanwo wano so ngo awo ne de me nko a only me wo obuwa woti ha wo be hu me se obuwa wo di ne nemu mirika na be ko obuwa me se woti ha be hu me se frema me buwa na kasa na wo mo anka mo awo me buwa na wo mo anka ba buwa wo sa ada ekra na wo hadwi wo fie ha sa mama nkyere uni mu abia wo mo afabo aho efie no beto yo oh sister ma hwehwe wache in fact eno kranti na ne mama wa ba me fie ha yo internet special vocal day boko in fact yadanya mi ase onim se test na ye onim 2 months achom kwa ben so nyame ne yeda nase enye problem bia wo de ka wakoma to ye what na ne say obehwe nsu yi why nanti nenta no waba what achom mate me da sepan das wo ba so amehwe wi why what achom mate why das se asam me bekan me ne beresem pa ifri se enyema ekoso menti ase me pese ubisa free mama me sa efia ha yete no nyinsen na ode betre fia no ba bi efiri no on kankyere na kankyere me na mi rapa na sama wo kan yedie na wo ba wo yire no ba warefo a wo so nim so wo yire no wanyem a wo sase me misa so de nyinsen ni fini na nya na nyem ajubi obi nkum na kokko bi de kwa ansana ni fere be so to bo no na nesi bo so minim de ntia me busa sa me se busa fi se obai ba fia ha bepem ne menini na da me honka ne da nenti senyinsa ko ba ese obusan ma me se hwan no ne nyem nipa kro ne nyem honka me ntie mawura pacho mi kura fa me chia me osi mi misa wo se enya bia nyinse no wodi firi he frema ona me no kasa no ukunu owawo wo si nyinse no wodi firi he enti ka kire me o chia me na me nka nkire no why onzo kasa obi a ya frɛ obegina anim ha ye ka ye busa ba bia nyinse firi no no hwɛ na tese o tue so si wo mu aso America ma huna sama o ba no na ko wale ne ma wani abri a wo keka wo ya gubom gege na ko wale ne ma so wadi wani so ye wonyi wani so me peba ene wa photographic am obi akan ama wo no wa kan ama fita ade frema de me no de frema de me wiase nyina hu se me nso so me wo ho frema
Frema. Nanti den na ye wo pa. Nipa ma feel say ma say hu say de wo sia ye wonim. Ma ba mo chi nyina ne ade. Ene na wa ba na ka ba mani agye nso a hwede wa sa ya abesi wo. Fremei. Asemuni. Nsam ne doso. Nsam ba biem. Dawo. Osho. Wonyam. Ina so ni papa yi nei. Papa kran so me ba wono mu a wo so wo ba dem kwa na wo pia no yi. Sani afere se wa nyina ni sani wadɔ no. Ti ni eja pade anya na obetwe wo bedi aka ho. Menyo na menene nyim. Ina tawsu. Me ko ye menene na adaw. Na ye hwan. Fa menene kan na adaw. Oba wari fo no kun ti fie wonyam. Ni okun na nyim. Anu ananyim. My name is Asante. Oni buati. Eja buati. Buati. Odwe medima kumani na bema wo. Midwe wokuto na meni dawusu. Shami bobia Shami bo se unimi kuwa nebeye. Oh, I don't say when my able son say want your partner. Patro Mr. Boateng. And now no me koye lab. The results in the same in 2 months. No I'm me the Bible to him. Oh so. Now book na money. Makachi me kun. Na me kun asem we fa no ho ben. So no ne be ma on ne tell it na mo na man ya. Me patro. Sima be ka jo se me kunu me fa me ho nka ne da. Waka. Nti se nyi se ne nya ne de ya wodia. Media. Wodia. Okay, waka mate ho de me kokrom tanyumre bo mo de se wa na edin komo. Why? Enim guasie ben. Eno ko fa bre me ne o ma me. Mistake man sheda. E dia no mistake. Huh? Bro nya botre wo say mistake. Nya botre. Ade ne nye say ye ni da ho e mistake. Tietia. So be yin se na gu. No ko ware wo kunu. Mr. Wusu eno na me hwehwe. Nti se wo betimi di yin se na koma no dia. Fa koma no beko na asomdwemra. Tie. Mira. Cha samu awa wo kan ye mam. Onfo obi moja enkoma wo bi. Na akwada ne nso de enya de obeyi agu nne eyi agu kina. Esansa akwada ne me bahani. Na kina ko chato nso kokose woni a na kwa like akokọ la akosua. Na nso ne ba betim na dane yafunu mu no a na akoyi ato agu. Afi na obene nam ho. Da bi. Meserew. Akwada ne de obewo no. Setie bia obewo akwada na ba. Media maker. Awade no na obekọ akotena se na masoma dweme. Boko. Sa nim guasie we die. Wa wani tuakuru ha. Me ye panyini wo kuro diem ha. Me ma sa nim guasie we ameka me. Dabi. Said ya maka no. Media kwa nya da me de mensa beka memfa mensa nka nyinsen we da wo. Oh, there be. I was saying the same. Say you said that me kwa me mpene so be say no. Na me haw nya ne se wo betima se me nware wo. So betima se me nware wo ne hia me. Papa se ma wo kan nteko wonu. Ade ntina ko manu. Mensa mpene so na asa na wate bi da. Oh, me se pe ba bi fa me dwane ko. Se me du dwane ko kuro kesem kro na. E den ya e be kwa asan ba yechi. Me de mensa ma kuro ma bi mu. Me kona me kwo wo mensa ntu me na ese. Ba bi fa me ko me pe ka se na e ko na da won me ko. Wate ase na me ye amane bi afri honom. Na me ye ho ade. Wate ase me nya ye ho ade wie dia. Me nya ni amafo keka na me meti o. Wate ase e ye wo na me ho na manager. Ade na nya ba wie. Timas na me nware na me ntie ni obi eka. Ena ne ya janom. Me so na pa ide me ba ya. Anya boni bia. Me dia chopa ana edi kan dia ba. Senya sie ne o musa ntwa yi die. Na so me srem animu a munya maninka. Na ma yefum so bebre. What? Papa. What hame papa. What hame? Me beti ya waria se kama
What dead not to the Mradasa and then you say. Now, what I want to catch them say, a young from Swana, but young Vanchen. Young Vancho say, what Bomusio? Nessenki do more Krumha in a crana, just a Krumha crying in a chuaso. Papa, Mr. Jamaninka. I'm a strawberry jar trying to buy away. Mr. Jamaninka. No, young for Mammy. Yam me and Bemen, I watch say a dear. No, what say a Samson. What man you was here any dim work kaye. But why ye your papa? Nancy Bemen away me. What for was said that? Why did you proud of once, papa? And then oh yes, sir. What? Papa. The make catch at one say. Yes, sir, no, wash a buyer and me bano. A quenya over faso. Ube yuba. A free me banny yem. More quena warrior. I don't know. Ira, slow. What dear Miss Slow and Kanko. My catch the brain, your brain fan. Send you say any dear. Some it's just all you say anymore. And what I know me chill some na the trail. Sasama dear bets mo pet. Then I'll put on fire funua. And you say, yet, they are using any by any dear. No one I measure. Or I walk with Anabas season. And you are the news and Bacacoma Pano. A Josu, so one yin say any dear, or the news and the Cacomedus. Now what's it? If I tell Aquadan open. A sign up. Bemen, and some naba. Me see me bano. Me didn't mouse said your wire into what the Aquadana over one. Oh, mammy. Say, Eddie, a man in the beton chain. Na, what about for my warrior? Me worry no. And then a man in a mammy be or send me yama. Bear my warrior or banner, now worry any good, na me warrior cry. My ready say me in that's it. Mira, over one. Mira, send or jetrum or codiumrica trum. Na he and your gorhen. Or be one, no wash anybody. Hey, sister Nancy, who wants in it at che? Are they? I send the Obusabio. You say, be I'm in person about a year, and I say, you say, man, planet. I'm planet. I imagine some person me you to go. Miss Sir, why? A patch up. What it? May you go? Why? That's how you go. Who won't be best say? Why should crowd they won't quite crabby chaps? Tonight, won't tell you, won't tell you. Yes, all custom me won't best say, pa me pardon come here. I say, Miss Runty, as I come me quack you not to patch away, Miss Sir. A yabra, what's it? What do you hope about me? I'm sure. What's it? Tonight, and Sempi, hey, you kill me. Oh, Medima Kumani na bema man planet. Midwe Kuto na meni dausu Shami Bobia Shami Bo Se unimi kuwa nebeye What? Sisia me balance wajia tumuse wa na sebi opeo. Sebi empenem fosi akwara no nko afichiri akwara no wako. Asante Akan untimi enyana si wongu Saudi dro taso. Wanya adwo atomo nsu de sebi yentimi nya ho bibia. Ti hira nso kusekuse. Ade ma. Atosu mienu. Sewu ya ben. Da ben ana obenya ho. Amayako. Penyen no. Frisia sa ni muguase we de. Yanku ayentumi. Enti da ben na obenya ho. Amayako ne kunu ho. De akoto nanim. Frisia sa ni muguase we ngu ade. Menku amintumi. Papa, I did kind of was here on not mammy. Say, I saw China born in Ano. Yamiadum, you be a better D. Na mother, my miss was his what he must see. Na Eddie cannot come a cook mercy. Yamiadum watchina. Waiting tea menko. Say the bay watching and the menyam rain, I may know Yabba Moko up on the hole. Nay, Akokasa, as a baby was here.
na wɔkyerɛ no yɛkɔ akɔyɛ ama no afiri hɔ nom nti nyame adom wɔkyerɛ no ɛba ama yɛkɔ yo okwa ka kyerɛ wura sɛ nyankopɔn yɛ adom wɔkyerɛ anɔpa yɛne wɔn nsɛnkaeɛ bi nti ma wɔnkɔ baabi a ɔntwɛn wate asamoa ɔpanyin wo so wodi ɛbaeɛ a ɛbɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ saa ɛne sɛ waa wɔne tua onipa asamoa waa na wodi anim kɔgye awadeɛ wɔ ne ba hɔ kama wokɔgye ne ba fɛfɛɛfɛ ɛne sɛ yɛnkaa ɛfɛ wɔ awadeɛ mu no na bɔfra yi ne wɔte kama bɔne biara nim na wɔbɛdwa atoa me sɛ mfa mbɛto anim deɛ asie no ano ɔdene so mesrɛ wo gye ne fɛ so ma me mesrɛ wo a abɔfra no akɔnyem sɛnea ɛbɛyɛ asomdua bɛbɛ nti panifoɔ so wɔba wɔnyem ɛna anim wɔ kono na hwehwɛ mu no ɛnyɛ wo a na mesɛ wodeɛ mesrɛ wo yɛn nyinaa bɛka bom yɛbɛto anim na asomdua aba sɛnea ɛbɛyɛ a ɛmfa basabasa biara ma na mɛduru dɛɛfoɔ nti wodeɛ ɛbaeɛ a asɛm tiatiatiatia ana Samoa ɛno ha no ɔba ɛsɛmpa yamira na sɛ wɔnto wɔ hɔ no mefrɛfrɛfrɛ wɔn mfiri mi mehyɛ Egypt wowɔ Egypt na ɛno nso asɛ ne sɛ Egypt yɛfa Egypt Ghana Egypt na sɛ yɛfa Egypt na wa Ghana Egypt wa mesi me kɔ Egypt wo bu sam sɛ Ghana Egypt ne santase yɛ na ne wote na de kɔ mesi me kɔ Egypt ɛdi asɛm na wo pɛ me wo so ya ma ho ngongo o dem ase wo ya sɛ bɛyifo na wo bi dada wo so bɛka oni pɛgyina wo bɛyifo dada bɛma wanim na wayɛ nse de wo so no me se di asɛm aka asɛm kɔ ma mentie me wo hɔ na abranti duatoafo hinini Samoa baaya amanne ne sɛ ne baba na onyem no akyerɛ bɛma kɔ ne nyem ɛna nyinsen nyame nyinsen enti ɔm de baba tumanim sɛ nyinsen kyesɛ me hu asɛm de trefren konkosie ana ɔm bɔbɔ mamanne na me frɛ ɔm abɛtram bi ma frɛ wa wan fi mi oh any good one there good one there enti asɛm wɔ enti ɛna nka wo pɛ me ama mama abɛtenam hwɛ manim a mudi sisi hɔ sɛ mu su sɛ mu yɛ dan yon wo frɛ me sɛ me mmara me metenam abaya tia me mo okodi abɛhyɛ no wayɛ adeɛ pa sɛ me medi kan ka kyɛw sɛ me meti no ɛnyɛ adeɛ a obenyi obi ane na nyam me meti ɛnyɛ obi ani hɔ me na ane me mogya sia me no hu nsuo sia me no hu bibi asia aduane odi yon me na me no hwibɔ mu me no mogya nyame abom sɛ me no mienu nko ana bɛwo obi ani hɔ bɛwo bie akwana bɛdi abɛhyɛ wo bɛka kyerɛ me na nka asɛm futa wei asɛm kanka wei asɛm fu wei brother fu asɛm wei na nka me ma bɛtenam you damn shit people yeah na me ranso bodam ni we so ko friend sam na be jama e tell side we ya papa we ni ho bɛ na ye obetra sɛm no mu bia e de na be oh Asamoa wɔn de ɔkɔfa ba wɔn de ɔkɔfa ba ya kan ni poka na asɛm no kra me tie sɛ nyi ɛgye wada roma akwada yi wanyem no nyinsen wodia wo obi a ho nyim sɛ sa wo sa ba na wote wo no wo na wo hye ɔbaya hye kutupa na o yu kru so bo chi dom ana mo de me fa sa akwa ne so wo won ka sɛ mo kyerɛ sɛ akwada yi on fa ne da wo bɛ srɛ kwa san kiye meboa wo ana ya ama enti nyinsen ani wo okay be ma bɛ no ne nyim na no so de fa ho bɛ be ma one ne nyim yɛ wasɛm ho hia me ɛwɔ de ho ebia na me nyinsen no heda de koma be ma me pɛ be ma oba no ne oba wo ne dada enye wo na wo tena ha ka kyerɛ me sɛ wo ne na anada no be one na anada do de akonyema yo aja usu be ma one ne nyam ye boaten tenten sika ho ni wo ye sikani wo hefa sikani no wo ye hefa boaten ne de otwa nuantima nua no hia apito kai boaten ne me ba nanyam boaten ne me yire nanyam boaten no oni me yire na matisika ye ne ho ade no boaten ne nanyam akoya boaten di ma fa so krodua mu no anya de se mema kwan ne mama kwan kina asem sai ape to boaten obi anu so te wo nam kromo sai onye jimi
Why don't you ha? Eh say. As da bia dia won kare say ni say. Obanye osu. Hwa ade me fa watu otinim. Me de da wana ekoyinam. Anam de aduane ahya no. Ekwa nsuo no mi da wana amon na aduane nso nhya no. Me kobusa abo abeya. Wo kobusa otwe. Wo busa yo. Oh. Eh say fu na oni botini eja say wam lady. Miwura. Why you tell me not see me papa. What's I saw cassette ya? You cassette ya. Now the man pardon insurance by cassette ya. Oh man over unane. Obanye de aduro ni. Eja bi da me librisa mania bro. Se ma tisika yo ba ho de. No wa yire wo gi be yo. Na ho grow die ni. Oh. O jaja de o keka no. Ma mo mevu. Abotire. Ye bloody body aku. Na sa body no. Me so obe chia mama yam. Oh. Obanye. Ade na de. Mira, ede na o de be. Enya nto enya ntua. Se wo kodwam na akopɔ nam a sika kitawa na ɔtɔ nam no na ɔbɛsi kofie wo anya nam no ntɔ a na ɔde sika bɛsi kofie ɔbaa ne de ne ho de yɛ nam yɛ ndie me ni obi ani asɛm me na matim sika akɔyɛ de me mfe sɛ me pɛ ne so anye yɛ mame na mu majapade na abadi wo samwa ono yire no no me hiama de miwura ejapade ne de ɔkɔgye ne sɛn ejapade wo de amane dada enkrata ne ni di na wo so na sese na ejapade na wo kɔgye ne sɛn ebe enkrata no wanu mi tie me mama ka so tie masam a enkanya ne aba na abai wanu mi na ye wo de na fidi ayi ese ejapade no unti menye etime di obatan ene nim ne beja pamro tware no yentwa so eje wadua me na boate ndim sika dwa na pressure beku wo be twahwe sese ame ama so eje usu de me kan mo aso atene se sa japade ne de abedi ya nche awie mutri so eni mapampa so muti mo sare me be ya de o mo sare we o se nyu onu mo sare na sa mo wa e fa ho amo bi asia me no bi ani nsia eje usu na me no se no bi ani nsia Obanye osu. Odi e di medical advice. Odi oya de pa. Wa kire wo be ma ban ya mehu pa. E ka se be ma eniema miensa kukudrufo usika ene o tenten no gram. O mahu so usika nso so wa du mra so pa. Me de wase. So wa nyi manu asi bone. No agya asem yi mu na bibia akoda. Todi ye ba ya wo hwe abusuan ye dodo e de aba ya. Aseda. Why are dear papa? Why? To the buyer, a banable call. To the someone who said, the bonny young boy. I said, you any dear Kakra, Mr. McCann say, yes, to see Madame was. Say, we are said they are funny das, and I found so a car das. Na idea ya we are saying, say, Ben Mawari ba. The drawing you was one in. I just say, and to mark at idea so. Nanso so bo mu asem de obi anim yese nipa no ti aisa na meto nwuma ma omo mie no afane nyina obako wonko abansa kan obako wonko abansa kan enti nwum no oba de de beko na be man so de de atena na se wade a we ase ni sei ase jam siri bi na wo jam siri mi jam siri se on se oba ware me no omo ka kire o se me na me bonyom me ne eye lumba abonyum amachi dede enam ne pa Thomas enam ne juaka kakraka no na me last nyuma me boye enam ne na champon ubeko wonko enam ne oba ka hye bi o ma no odi asa no wa mia yo so juma nkasa no uni de mira obe yankasem so ko ware no no wa mesanity na akofa ne bae obodamfo no wabodam panya na busuafo kra pono no ena wakotam na besi yeso na we watu we wo modam awone ho ahon abonyo wone ho ahon abonyo wo na wi akokọ enani abo na wo nti wakofa de so wi abeto nipa so we nipa be yote o ade ba ko ni se oni talent oni awo ho talent oni myonto ho talent oni talent bia eno ne nam wiase ahisam ko ho talent no jato afọ hin wakyo ejawati be gidi se asem no de akoduro no ye hu hwia ni mansu na duane enye de wo betwea ekosisen de be kan se jamane nka ntimi de makoma mfita magye mu kura
Ejawusu. Monso mi ene na se. Monna me yere no so ase. Monna o mo ase. Waka se de mo ni ma se dada. Ja ben de wa woni tua. Ye sha ase ye fi. Am yishira wati. Eja, that's it. Na me be nya ne fa ho di. Adwubi kete, mo ni adwuma. Eja samoy. Se se de adru no. Mo betuma ba sesa ne man nyina ko. Yo. Na me as adrebra mama na se was to twakra. Yo. Good afternoon. Good afternoon. How are you? That's the same. Mama. Mama mo hoye. Achonyamiado. Pampa she mati se frema ba enura. Frema ba enura nti wani mu ni. Beti ha no rete ha. Oso. Frema. Yes, ya to. Onye so atu. Oso. Frema. No fine. Je oso won kra me so ko ba bia so. Ne mama ko hwe ne mo bia no wani mo. Oba so wo hwe na wa ko ba bia on hwe me ba. Oba twan why? O ma e de unsi ha. Samo obie so crowd. One crowd. Grammy. Ya samo. Me nya Frema, ko je ne ba na ya na me ma ne tena wa na nkeye. Obusa na nfofo no nso. Ayi biom na me nko. Bisa ba ko pe. Au. What? Yeah. Oh. No. Azamwa ngonya biwe. Oh, David, be beje ho. Ya chine wo ya chine e fa nyina ye hu no. Ye kroba de chine be ho bia enkoye. Ana se e fa fie ni aba be se bia na wa be si we chi wo fie a. O mayo. Mai. Ana esrebo. Me nyina ma na nanka yenko information center hono. Nanka yenko announcement bia na obi du fo bia timi ehunu ba bia. Kan so be boy pa. Adena dia bang. Ye pa. Ene patron ye mo me yimba na ne. Mr. Wara du bobo. Wo yo. Azamwa. Jesu no. Ba ko pe ma dia ba ko pe. Enso a bibia be fa be hono. Azamwa sorry. Why? Yo. Kafi ye wa. Won kafi. Dabi won ka hu me nyina yanko. Oba pa so me yanko. Kin se wo se demo. Hey, vas a morir. Es un tra na we. É ma so de bem. Midi makumani Munkuto na menida usuo. Shamebo se unidi nkuwa nebeye. Medo kusiye.
Oh, Patrick. Good afternoon. What am I having with a friend? What's Jenna soon? You get me, I see. A Jenna won't area here. What do you mean? Me the menu. Or not here, I'm you. Sir. Stop, brother. What's wrong with you? Me won in dream of Mr. Frajima, Miss Yawati. So I'm quiet. Oh, Frajima, you're quite more honum. Quite more. I told you, why? Cow. Dear Kwanaba. Ben and sending ye chin crum hanging dear quite dinner, but dear see. A baba yada roma, and I'll because we must out here. Fair pejotina me cast me through. Say ye sending tea. And I'm away near we ya. Shall make kind of cribia tune. I'll find out show ye mono. On your meba. Mr. Barton. Yeah, I dare son catch him, sir. Me cannot cratch one day. Sabo fun or show you mono. On your media. Yeah. Yes, yeah. Have I another? Yes, yeah. Yeah, Rodrigo was sick. Fema. Nada way day. Mammy. Dano and you watch. Abofana or daw yemuno. Nipa penny. That what's in? Ni sena wanyi seno. You rani. Hey, Jay. Kai. Edana me ba fie no. Na wanom sa eda ho. Na agye ena wone eda ho. Iti nyinsen no. E agye dia. That one thing. Ibi abako. Nyame adum kakra. Asamaba. Asamaba. Yes, asamaba. And then BBS. You say di, asama da woni say. Oba no de abetum anim say onyimo. Frema so anyim. Wase wa fa afu. Ni so papa yibe kumi o. Na anwa say mo o mene say, oba e no. Wanka so wono na nyimo. Nko ba ko pena me ye. Se ba ko de kan se watiri frima onye yi. Ni say so fa ho ikota na ase bi a half. Wan say ho de atum di atum. O se eyeme ana one menyim. Na me so no man ka bibia ankyere no. Ana me so waka amate. Enwumre omra. Mr. Would the family journey free kroma and yes idea? Come to him. You see, I junior, my father, when they say, maybe Baby Genius and Atom also. Some pa a mere. Now, my shop can be a fast war. Or never pan our be good. The say, on my way, dear. Or by down where by ye. And ya some naba, and up to pray. And ya see people mother to papa in the sunam, and ya cry. The quan be me fast war. Media na mano. The fast akwan so magia ware na ma. Kuma to yim. Na emo mesra manen kamenu mie no ntem. Manen kamenu mie no ntem. Nyi sene ye wodia na emo me na megia atome ho so. Esan odo a me wo ma se nua ne nti. So peno kwa na mu mani ma se dia. Me pefrima. Mr. Barton, would you add never me tia me de ne den. So nim se me wo kumas na maware. E adwuma na de mabaha. Oba no me ba krum ha. Sompa wa som me no. Eno ntina me pese me kata saa nim kwa se ni fi mu me nyina mo so. What you say? Kuma to yem. Me ya ma oni oba no. E ma bibia ha o me tete. Enim kwa se ni nyina no me fa. So what you? What you make us? That's Mr. Barton. Enim kwa se nti na me gina ma mo. Senior be ya and Mguasia Biema. It's Niseno. Ajadia. What is Papa? What is Ajay? Naminu doi. Siken to minto.
Eyo dokain to me procra. Robin Peter to pay Polo. Enemies go shame. Jewati, Pacho Kawana itoyeno. Ansana me de kawane be ma ono. Me di kan ka kire mo se ayefo ne ho kan nyina no mafa. Jewati. Eno wa chi ne so. Edan ya mo betre mo Kumasi. Adwuma aje obeye. Shop ama me beye mo adwuma. I am ready. After wedding mo nyina ye Kumasi. Na makobo bra o Kumasi. Obe fancy design. Midwe. Shemibo se unimi kwa nebeye. Midwe medowo